Imaya time. Opinion about yourself. Jesus. Oh yes, Lord. Yadino battle to Usuna wote Oh Obiama ina pona Yadino battle to Usuna wote Oh
I call you Yahweh, Lord. I worship you, King of Kings. Yes, I will go from you. Get our sick. Get our sick. Jesus. And I blama kumemu. Ewa de blama kumemu. Blama kumemu. I will say it didn't to me. And that's so much.
So why you chronos are what's my break? To me in Aya would the Arade. To me in Aya would. Everybody to me in Aya would. Yes, I say, quiet woman, your nimba be a freeba. And from my hand for your nimba be a freeba. As I said, Timo, your nimya susomo. Was so hard that your nimya across the sobo. And in Aya would to me, and one the other was censuring it. All I also was say, to me, when I was sitting on your demo. Your page would be or crying and was for nothing. And him young come, and him young come. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Radin Shroud, Sister Comfort. Selma Hokwana, near Soria Radise. Abraham so, a brother Drisse, when Yanko Pon Soma for a Radinam no so, Edena Sempa, a brew. Now, that be a mecam, senior mammy, and near this so onipare. And your mammy, any unyuma, any one sem, your words and your works. Now, Odifo ya mi introduce no edena chere wanyumre. Onipa sona hwe e wona nemu nsem. Ye wo bi ha oka nsem but wentimi nya hwe. Na nsem no kura oka no eni ne ho adanse. Ba papa yi etise Yesu Kristo. Bible say the Awurade asoma no oka wonyankopon adwene. Hallelujah. Amen. Na ya papa Awurade nam no so ye nnwuma. Na ye ka wie ye bremu wiase mu wana Awurade de ahoɔdene adom wo mu a onyame ahotuafo a emu ba akɔ na wone na de ahie na Awurade nam no so atensɔle pii ɔdadɔma no na nipa pii nam no so anya ɔgye ɔyɛ onyame nipa a ɔmpa ne ho na afe ɔmfa nkontompo nya nyame adwuma na wotie nanum asam na tie ne nkyerɛkyerɛ sabi wana yaba TV so bra kakra ni omo ne na san omo hunu sa ampa ebetimi fa ka so omo bere so odifo no eyampa no mbeduru a omo di mu adanse sa ampa de onyankopon de ne ye no no kore na wote adanse pii na nwumre yi so no sa wodi gidie bedi na chi na watie ne nsam a onso so ubenya adanse die mi bebo ni di akyerɛ ne akwane kyerɛ edi na nkasa enwosra wo mo ni di adi Bishop Albert Saki Kwapon anyumre yamaya papa akwaba ba fidie so general yamu akwaba Asofo mejo so eburu yamishra Bishop na mopo mo atisan Awurade adom ye ho ye pa eda otumfo nyankopon ase se eneden so ode yankwa so akyeye ma mefa akonya so na menchia aya Sumpa TV ahwefo ene Sumpa radio etiefo me mamonyina jo eba aya kasafidie so enkanka sida awa ahwefo ene sida awa etiefo my God na mrebia mekasa ya ba kasafidie so no obu oha ne nyina sesa nyina na se efrisa ya ba fidie so se onyo sida awa ene yen chenyame asem embompaya onaye Debbie ya make nyina ne se nyakopo onhyira wo amen onye won kese amen na sane atweresam no se no osemu tintim na muhihim my God won koso wo suma adwuma no yes na yenim se ye bre no erenye kwa da hallelujah amen samre ide na yenchia omo Facebook no so ya ma Facebook no nyina fo nyina akwaba na Facebook no so ayehye samre de yan botew enko Facebook no so ntentem na yenchia nipa kakra wo Facebook no so ewie pe na dwumadi ewo ho no e de abra ahwefo na etiefo General semisomu wa hadi ya Facebook no onyame adom eso ayehye enhyira bagina so Aisha Dauda enso ejina so
Nana Jesiwa enso gyina so, Abena Safuwa gyina so, Ruth Asamoah eni gyina so, Abeta Tofik eni gyina so, Sheila Adepa eni gyina so, Emmanuel Eje eni gyina so, Free Papa bi enso ni gyina so, Nana Free gyina so, Obafi enso ni gyina so, Nana Hima enso ni gyina so, enso na Ruth Asumani eni gyina so, Dina Asari ni gyina so, Sansona Portia Osei eni gyina so. Enipa pi enso keka ho a omni e bompa Felicia Boate mu nyina ejina so den be to aso e YouTube no so a enumere YouTube no so aso papa Safo Samuel ene yesom Mariam Asante ne yesom Abena Eje ene yesom Portia Osei Asante wa Krobia Angelina Fokuo Insuraba Hega Amwa Rose Apia Zinabu Amadu Anthony Opoku Ohima Dufie ene Victor Ado ewo YouTube no so a ana anumre omone yesum den Juliet Mensa aba Facebook no so Inshiraba ewo so Lydia Akanwe ene Ajman Elvis omunyina ewo Facebook Kakali Warren so ejina so Andra Jesse omunyina Mariam Amakosa Lily Opon Eugene Kwabra Amosam enso ejina so Prong enso ejina so den Facebook wo ejana aso den Don Tego enso ejina so Bishop more Facebook ni nyina so more like some page no amen more like some page na mo share link no yes ema afoforo so enhwe ene nyankopon asama ebai omontie na omone ye emonpae amen sure sani awunim no dada no yenya ba pese na ebi oyo hohwo ewo Jerusalem ha ye de nso si TV no so ewo sida awa no so owo documents bia obetime dia good TV nanim ana se odebegu eye radio no jebe enim da mra osom no ekoso no nyame nam ne dom so ne na ho ode so ebo ewuramu ebi so wo hwe ye utie ye ohia se ye imelu ye tesel ohia ko bi urgent anso so no wonsanka o phone fatu TV nanim na eye twuma onyankopon na manyankopon ye nyankopon mo te nyankopon ase that's right na onyankopon asoma me ni mitima ba eye sompa TV ne sompa radio se mene nyame ma embehia na nyame fa ye so mabota enti nyame de won ba asase so no ta ne merem na won somo na won som nyame ye na fi se ye ba TV so no ni papi and edi adanse hallelujah amen na eduru ho eye nipa pi ebisa se na da ben na ye program kese na ye God of possibility no prayer festival ebeduru so my God amafo bisa amafo fra amafo bisa we die eye 2026 eye God of possibility Sida efiada eye 6 match na de entia ye di ahye efiada ne se osofo ye hunu se ye youth na amafo bebre omoma ehunu amane na so nam sukuu nsam na adwuma sam nti no omo nya bere ema wo ho enti ye di program na ahye da ya fofi da no enti wo ekire ne benche ye bia na program no obetimi ababi mo amowo mo ma omo ohawo bi pese to akura no youth na akura no ya to boni bi mo fa ne bra krokro no fa ne bra mini mi team ye de yansa bi gu no so na obehu se efiri ho kọ no obekọ akoye nipa sronko na nipa pie ba sa programs ibi no o te se ya bobo bi adanse wo TV so ama wate na nipa ohawo ni bi wo ho a osofo eyanamutuo ohaw no bi wo ha eyanamutuo ti moya muti adanse o se na mebe hu nyame difu mebe hu bishop e no kire me de menye me koye e bi kura se ade ketua bi no kire me se me nkoye na on the 6th na on the 7th me kire amanfo de omonye na obedi adanse na on the 6th na osofo eye eda ye fe ne se afofida holiday fiada no osofo yutie adwuma bi obi aye bia onfa ho bibi mra na ye becha communion wan ama obi a ana se o prayer request no
odi atwero na ekuta o na fabra ye be che communion wa amani pebi obaba bibia ye free mo amoba God of Possibility Prayer Festival ye mudi wa dance say ye che mo opibia ye che obia nya akwamo so adanse ne bi ama hwefo atie say ye wonu ma bi wo ho aboa pese say edidi kwan enwa enti ba bi obia what different country probably to match plenty take it ahead aba program no bi na obe share ye tete abetie no na ne cha no 2026 no osofo bus na tuo se wanyere ho a wani baba ho so no na afe no ya kudu na ya kwaja enti no empanyufo se ofiti ase buru nsuo ne ntama ana wani ne ya kokko no enti ye to ye safro obi biara mekere to bu wo kra na opese owo ba opɛ ba doctor sɛ woni problem to anamobra oba to ta baby ta de bra o de be sha uba amen amen wonderful so bibi ya urade yo na the bill so for na team no or say great door is open now okay 1 Corinthians chapter 16 verse 9 asoma Paul can say bi no or say we be upon kase bi ama e yo nyankopon no or say kemo adwuma ya no ka be so aba bi ama me as one was solitiano doso bi obo onyame achew aware my God eba no de amount aso bibi si awo kwan nyame achew adwuma aso adwuma no bibi so mo adwuma no nyede enkoso enti die na ma adwuma no nchele so aba die nyame achew ma aso ma no nyina esei die na esei o ma no asofo ene se no be nyame ba obeji Kristo edi se wo so afi boni ka di aka se ka nyame be hira no kwasem intimi ma adenti ya eye wabusue bi mu asolitia no my God ye wo fie bi mu asolitia ho my God ye o mie bi a ubi adwuma kura asofo enye yi dabi enya se busua ye ka busua sema enya se ebusua osua no mo ne omotie no wo fa no mo na ye solitia wo ye wo apam ede busua so num ye de busua so a ede busua sante ni nya ye wo busua sofo ye nsisi adan wo ye mie adwuma wo itu ko bie adwuma pe e wo se saa apam no num ne be solitia amara no na pra wase busua bu okra ye nya ayeforo oso as abusua bu a ye ni sofo wo de achiwade aba ho na kire se abusua bu a ye ntu kwan e na o ma etu kwan enti saa de no e solitia enti enne frese abusua e solitia no e ye sansan wo abusua no ma e san to makogu Europe e san wo omo America e san wo bibi omo bia e san wo ye wo abusua kra wo ho de ene wo abusua bu yade ne yade nya bowa osofo be kwa nyame amemu a yade ne tibe nkoda ene ntini ese yentu America na program we die ampaya ebetwa say ya wo hwa adanse ne bi ebemre da ye boy ya say wutie bi toda ya say wo hwe bi ana yade na beyond medicine nyame sa beyond medicine yes Lord koponsa say ya wutie bi bo amogya mu yade dompe mu yade intiri mu yade operation yade nyina nyame yi firi ho enti on the 6th and on the 7th save the date hallelujah amen MCR nyame nhyira say o ya dai o ma commercial no etwaguo ewo eye TV n'anim sa nyankopon o nhyira mo azuka bema o ne wa pamfo Kevin so di ata nyankopon o nhyira mo saa so na monia enti amoa ebo mo chidom den sabre dia ye bra ye kotie nyankopon asem senya wanya ne wanya ne tie tete no na ogusu a utie ne se sida awa ye baseya ye de nyankopon asem na bere wo na de ntia ye de nyame asem bere wo nyina ne se ye bisa se ehifa na ye gya no mo nyankopon no afa osofo ohaw amane abenedie no edoso sa where is the God of our fathers? Where is the God of our fathers?
the God of Abraham. O ma me nisaka ya nasa nisanka. Ninsaka. Papa nisaka ya nasa nisanka. Jabez say, "Yaumu ena me na nyi se me. Yaumu na me na wo me." Ba ko tre nyina Awurade amani nyina abam. E no bi tie o se de. Mpabo no me mo biom. Ma bon pa na sa ma bere. Ma kompa bo na bere. Osofo se yemra God of possibility prayer festival ni bi. Ma kokoko kompa bo na dodo na sisi ma bere. Me hunu hwe. Enti sisi kura ade me nko biom. Ene dia me pesa me ka kiro nyina ne se. Ene se utie Nyankopon asem. Na wo di gidi aye adwuma. Na watu gidi anamo a. Eno na di nsenche ne eba. Enti asem no osi gidi afiri asem ne tie mu na eba. Na ye generation mre bia me ba me ne ahwefo ne atiefo ka se. Ye generation ni generation ya kwa asore pa. Generation ni generation ya nya kwanya tie preachings ahodo nyina. TV so radio so oda echi. So ye generation ni generation ye mfa Nyankopon asem nya adwuma. Da bi o asem. Asofo obi hwe no obi tie me. And now ka kire so on camera asem du sese ya. Ebe Ghana asofo nyina nya dan enkoji tumidie nkrata every Supreme Court ye court batan na kwesi ada na memre da ye fa kredu nyina tutu asode no se asafo ba wakọ asode 10 years 20 years 50 years abaye chefo no ye wo ye tumu wo kamera asem du na wapie na wapie wa hwe asofo bebre na asofo ma mefo bebre ka dem Exodus chapter 20 no. Sorry ma bebre. Anso no okọ twere sem no mu a. Osofo. Ebra Nicodemus ko Yesu nchen no. Obi osi me firi me mo France kura nim sa anema no. Obo okura onim se menni de ben adanse kuru mu. Menni ewu. Ense awade. Ema wani mere obi ade. Ka sa anema na tie mu a osofo ka yenye. Dabi. Enam se enti ye mu nyame asem enti ye mu nti no enne agidifo na ese awade agidifo na edi adanse kurumu kristofo na eye den ese awade yinyina ne se nyame asem no nti ye mu na kwasem enti o se otra me mu na me nsem tra wo mu dia wo ba bisa bibi a wo pe na ebeye ho ama eye John chapter 15 verse 7 na kire se me kan ye pe kra che no wabie no wakan enti de wo mu ane se nipa tra Awurade mu nipa tra asoli fie aso nyame asem enti nipa mu enti na osofo ye bompa ye dodo no nyame ntie enti tie de twere sem no ka Ose mo tena me mu. MC Alfato aye screen anim na ahwefo e wo fie ne enhwe bi no mo nkan bi. John 15 verse 7. Ose mo tena me mu. Na me nsam tena me mu a, wo besre bibibia mo pe na ebeye ho ama mo. Amen. Enti sa odane asem no na o kan say if you remain in me and my words are enti no odane ne say enti sa o tena me mu na me nsem antena wo mu a wo babisa bibi biara ansoso won sanka enti no na say ekoso enti e betena Awurade mu aso nyame asem no de enti mu enti na osofo ye bompa ya nyame enti ye fra Awurade enye yeso bo so me nyina nsemfo asida awa ye yi a ye ne ahwefo ne atiefo ye ka ho asem ye obedience to the word of God. And I know kasa say avoid sin. But more dear say obema boneno ayede.
yi bɔne firi mu 2026 yi bɔne firi mu na bɔne no wa ma bɔne na firi mu a wo hu nyame anim onyam nyame anim onyam e wo ma wo enyimonyam a wo de ba asase ni nyina bɛbɔ de nyame wo ma wo nyina no wo nsa nka yɛhwɛ nipa na enyimonyam wo wona bɔne nti asoɔden nti nyame asɛm so atuatie nti saa enyimonyam no bɔ wo yɛmbrɛ yɛnkɔtwerɛ nsɛm yɛ Romans chapter 3 verse 23. Efiri sɛ wɔn nyinaa yɛ bɔne na Onyankopɔn animonyam abɔ wɔn enti ɔsɔfoɔ emre bi anipa ɛdɔ bɔne emre anipa ɛyɛ asoɔden tie nyame asɛm sɛ nyame asɛm se ɛma w'ani emre obi adeɛ ɛmmɔ korɔ no ɛnsa awadeɛ ɛmmɔ adwaman yɛ friends twe ho free nibɔyɛfoɔ ho no na mmere bia yɛ se yɛntwe yɛ ho mfiri saa nneɛma no ho na yɛbɛyɛ no deɛ di kan ne sɛ enumonyam na wode ba atiasefo asase soɔ hyɛbrɛ na wode baeɛ no hyɛbrɛ no efiri wo nsa enti ɛne nipa bebree hyɛbrɛ efiri wɔn nsa a ɛnyɛ bɛyie ɛnyɛ onipa bi na ɛgyeɛ ɛyɛ nyame asɛm so atua ne Nyankopɔn asɛm a nipa sɛ ɔmfa nyɛ adwuma na nipa sɛ ɔbɛyɛ bɔne enti mmere bia nipa woyɛ bɔne na ayiwa woyɛ tu a enti amanfoɔ bebree w'anim onyam no sesei no wɔsan de kas yɛnhwɛ 1 John chapter 1 verse 8 1 John chapter 1 verse 8 sɛ yɛka sɛ yɛnni bɔne a na yɛdaadaa yɛn ho na ɛnokware ɛni yɛn mu amen na kyerɛ sɛ obi te fie ɔsɛ medeɛ ɔsɔfoɔ menyɛ bɔne meyɛ kronkron ɛnɛ nyame asɛm ɔsɛ deɛ onim papa na wanyɛ po no ɛbɛyɛ bɔne ama ɔsɛ sɛ wamfa bɔne ankyɛ ɔsɛ ma obumfu na ma awia kora nkɔyɛ dɛn ɛnkɔtɔ obɔne obɔfu no so na wama bɔrɔnsam kwan wotumi yɛ aka na ɔtwe mmienu bɔsome na woma bɔrɔnsam kwan nyame asɛm no wapo enti sɛ wama bɔrɔnsam kwan nti w'anum onyam no ɛyɛ dɛn w'anum onyam no ɛfiri hɔ hallelujah yɛnkɔtwerɛ sɛm yɛwia Psalm 51 verse 1 to 5 Onyankopɔn hu me mmɔbɔ sɛ wadɔ yɛ teɛ no umobro ho adɔɔso nti pepa me mmra atoɔ wɔhoro me ho firi m'amumuyɛ mu koraa na prapra me ho firi me bɔne mu na mehunu me mmra atoɔ no na me bɔne ɛwɔ m'anim daa wo nko a na mafom wɔ na mayɛ deɛ ɛyɛ w'ani so bɔne na wodi bi mo kasa mu na wo ho ate watemuru mu hwɛ ɔwɔ me amumuyɛ na bɔne mu na me na nyinsɛne me amen enti wate deɛ David ika David agye ne mfonso atum ye generation ɔsɔfo yenye efuso ntum ye bɔne mpo a na ye kata bɔne so qualify no ye bɔne no na ye de ye kwankwan nipa ye nyina nye we kura ye bi we kura se wo oni nyame ntem te sɛn de wayɛ na ɛte sɛn o de to twerɛ sɛm no Bible no se sɛn Nyankopɔn se sɛn nyame asɛm se sɛn David de to nyame asɛm ho David hu sɛ wafom David hu sɛ wayɛ bɔne David bɔne no ɔkan ya akodu na awo mu sɛ momuyomu ɛna n'agya ɔse I am evil from the day I was born ɔse from the time I was conceived I am sinful ɔse momuyomu mpo ɛna menna ɛnyɛ sɛ ɔwo me ankasa so me sa yɛ bɔne enti ɔhɔ na ɔsere Nyankopɔn sɛ Nyankopɔn horo no ho enti wokan kɔ a wokan toa so kɔ a ɔse nyame ho horo no ho ɔde toa so na tie deɛ ɔsere fi Nyankopɔn nkyɛn tie deɛ ɔka enti ɛwɔ sɛ wogye mfonsuo tum na ɔhono sɛ deɛ woyɛ Nyankopɔn sɛ wo mpere so no wopae mu nka ɔsɛ ɔyɛ nokwafoɔ ne teni ni sɛ wopae mu ka ɔde bɛkyɛw na ɔbɛtew ho afiri nneɛma a ɛntere nyinaa toa so kɔdeɛ no wɔse hwɛ wopɛ nokware mesawa mu na mahunu nyansa mehu ntaye mu fa adwira yi me ho bɔne na mehu fi dware me na menya fitaa asene sukyerema
na mente anigye ne botoye nsem asofo ye nanu festival enti wo David agye ne phone so atum no osere Awurade se Awurade mmoa no na oyi ni free sade no nipa dodo osan na 2026 boni akwantu otu ye akayo ahodo echiwade a oyo ye nyina no oda so wonyame anim eye ho se ase Ose una munyuma ni daddy pefe adwamamo efin ya ba momo boso ahohie agobone kunsun apemu anytime akayo sanyo menyina no tim ose senya me bom kokko senya medical bom kokko kane no se wo na oye sanyo mani nyina ntimi nhye ne onyankopon yi ontimi nya nyankopon eni monya yenko James no James chapter 4 verse 17 ose entimu fa mo nhye onyankopon ase munsi obonsam kwan na obedwane afiri mo nchen amen na kire se verse 17 4:17 ya bone a de ya afri bone na wadwane bone wayi hu afri bone fo mu bebe bia omote bone fo agina mu onyina ho bebe bia omotena ontena ho say na Psalm 1 verse 1 to 3 no ese so yes ade a be from say dua ese bonte ya mi shira say na nwumre see that hour de bro bi o Yesu temo and I papa dem so ofi o say amen amen nyankopon asem abai mu bebre odi asem mu fo udi mu fo enti kasa Awurade Yesu ena me ni David ya adwene I was Psalm 51 ho say me di asem mu fo Awurade fa adware me Inti Awurade fa adware me ena nwumre ahomachi na me humfi sesutrema so asama abai minim fo Awurade somu mama yokodro so ma ntobone mu na me so ma anu ofi ho adwuma mo na fa bon pai Awurade ya pam Yesu ani asafo ni Awurade wa sama aba another is a child wow sama chana Jesus. Oh, in the name of Jesus. Prayer number 2. Kasa Awurade Yesu. Awurade Yesu. Another day.
and that day. I will see the hour is so. I will see the hour is so. A Pamokaya from Swa. What's the Pamokaya from Swa? Oh, yeah, no confident Trinini. Oh, yeah, no confident Trinini. So that's here. Every Yama entering now. Every Yama entering now. Every Shamadane. Every Shamadane. Afi Shamadane. Afi Shamadane. Nametimino Wanante. Nametimino Wanante. Show home go so. Show home go. Show home go as you have for no so. Show home go as you have for no so. Any asuma for no so. Any Christ were cheating for no so. Any Christ were cheating for no so. You almost to make Juma. No, you almost to make Juma. I rather me here when you am. To me. Me here to me. Me here was. Oh yeah, the Pentecost dana. Yeah, we are the Pentecost. I rather ye be my man. I rather ye be my man. Say ya. Say ya. Yeah, what's that? You want another bomb? I said rather for what's that? I rather a bomb. I another. Yes, we have to say your bomb. I rather a bomb. That's so well rather what's that? Well rather to me. Well rather what's that? Canada and Sunny and Sweet. Sunny and William. Pentecost done. I rather follow me. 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 Well, yes, for me, we are poor. I am someone. Who we are so. We are for double. Who we are so. We are for double. Well, yes, I rather say it. I rather say it. I rather say it. I rather say it. Somebody. Well, yes, Jesus. Prayer number 3. Asofo. Nyankopon so nim de hie nyina so gise yebisa. Yes. Ente ya otatia obisa me frɛ sofo. Me frɛ nyame somafo no. Me frɛ sida wa team no. Amoni ye bɔ mpaye no. Ena ye nya adanse. Enti na kyese nya ko wan frɛ sɛ ni na mo mpaye ka adanse ma. Ye de yakoma so ade ba awurade ye ne so. Bosomi ni afi. Obo wakoma so ade nyina sɛ oboniye ya atran. Oboniye ye gu ani ma. Obo asuja de. Obo so yade. Obo ye dwuma sem, eye krata sem. Obo so what to born in time and now wakoma so ade ne say dear na ha wo Bible say onim de here wo aso gi say wo bisa no. And Matthew chapter 7 verse 7 8 to 9 no or say ubisa and or the bema obomu a obehine o hwehwa and obehu ka say brade yesu enumre wakoa wafuna wakoma so ade ni yakoma so ade ni hwegu wani hana hana now we are man. Sani ayabes. Obisa. Now it's here. Edrumeso. Mesome how. Everani yamam. Wow, come swab the other. You have fire yesterday. And that day. Yes, say I come swab the other. Everani yamam. For them, I Yamama, Asmasam, Yamama, Sikasam, Yamama, Yaprophet, Sabrema Prophet, Wanama Prophet, Sufa Prophet, I the father of mine, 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 what I am, what you told me, what was that? Saumaya, I am son. I don't mind you. I got
Jesus. Shout amen 3 times. Amen. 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 Bible toso no. Also for your onyoma, your friends are acquainted dear. Nyame e de amount aso be si kwan. Nyame de amount enti to da kra man for call hospital. E to da medical doctor examine nipa no hwe no. Etwa scan ahodo o say problem be no. Aso de na eye nipadua. Also for obi baby bi obi adwuma wa oton aye. Sika ba obi nsem pa so sika ni nyina ho ba bia fa ye wa kwansidie solitia enti ye ka efisofo nwoma etinsia na o se enye ye ne honam ani moja na anya obobobobo so ye ne tumidie bani ni ahombo ne hatawie ka sa awurade yesu so me wei ene afi ade biara famani hu me famani hu edi minya solitia me solitia ewa daye sumo ewa daye suminya etimina ewa suminya etimina etimina awani nya etimina makomina makomina rata semunya rada buame rada buame cheme so be mo say ya ewa no kaje Jesus. Already obibia o share o tie. Yes. Me jina wasem so. I was Psalm 107 verse 20. My God. So ma wasem ko che umba. Already ade bia e tete obi. Jesus. E ha obi. Jesus. No kwan. Jesus. Yo Europe, yo Asia, yo America, Australia, Africa country bi so. Ya wo Ghana. Kro akese ni kro nketu mu. Already utumi nko ne nchen. Amen. Already utumi mowura ba bi owo. Amen. Akwesidie no already ma ne mfiri ho. Amen. Already fa wonsa kano. Amen. E fra dance yama. Amen. Fra dance yama. Amen. Ye bone ho ma echechiro. So na be chechiro Saul na echiro obeye Paul. So o se dia me pese metimi ye no. Dia me pese me ye no. Metimi nye. Yes. Dia me mpe no. Eno na me ye no. Already fa den san count. Amen. Already den san count. Saul man obeye Paul no. Nya me mo afi na ontimi ne already nante. Wo Yesu demo e na mabon pae kan amen me ansa. Amen. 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 Yenya technical problem kakra. TV no dum ye ne nyina ka ho enti mo fa nche ye mo fa nche e fidie ti na to da ye ka cho se enye odima e ma some pattern na one media ne some media ya unhu fa so wo ho no won se na ka okwa dom pa bo no pa asem na so no e ye mframa mu waves ni nuoma sabre pagya wo so no documents ne mo so pa Everybody obibia wa pagya ni nsio. Yes. The wa pagya ni documents. Yes. Me Nyankopon to me. My God. Nyame to me mo ahoden. Yes. Se mo wura nsuo bia mo. Nsuo no na ne Yesu moja. Amen. Ena ne nsankyere ne nsuo. Ena ne ayade nsuo. De nipa bia de nsuo no be ye no. Everybody man adanse. Ma adanse mra. Me frɛ Nyame favor. Ni Nyame grace. Send to documents no so. Me fra adanse ma.
wɔ yesu dɛm ɛna mabɔ mpae kyɛm so ofio sɛ amen amen yɛde mmerɛ na ɛyɛ adwuma nti mo a mohwɛ tv no yɛ numbers ne nyinaa na gu tv no anim ebi kora waso da yɛ bi adwuma sɛ bi wopɛ sɛ yɛ ne wobɔ mpae ofrɛ yɛ numbers na gu tv no anim na wobɛnyaeɛ saa nso so na ɔkyerɛ no pa ɛyɛ 5 to 6 ɛyɛ sompa first service yɛde dɛmu no hyɛ awurade nsa yɛ mma baabi a yɛkɔ biara enti join na wobɛyɛ nhyira numbers ni ɛyɛ 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 967 0557 0557 30 90 80 0553 53 53 89 bye bye. Bye.